Aguna man hene foforo aba wasai ede akyere na manfo ama ne mpanyimfo de natan kunyanso so ehwai ede akyere no. Yewra zebrekum ene aguna won nyina ehwai de akyere wa manfo ntino. Se yehwa amane kwanso yewra babedura na yehuda ombesire nswaya yehuda omde babeswai. Na ehwa akohia se yetena se na yesua aguna ho ensem. Esanse bi mu ka se yewra santehena na se obi konfo no che ene ye aguna abose anase na aguna man ne wo ho dada ansa na yewra santehena de hono mo ma obi konfo no che ene ti ne ma ye besua no edos nti se wanka ye ho a na yesua gya wa ebe ha me pa ene ti ne me teacher kantanka a ye monakika historian and pedagogist ene general form historian ya atanasia ye de adesua no e de eba besomo nti bo modi ansa obetena se na yemfa adesua no mesomo over general me patcho me atanasia ejo so bro yeah over enwa eye na no ya wadana aguna man enya wo hene foforo otoso aduonu nwoche na wo sai de akere na manfo na ebi mo ka se ye ka aguna man no a ehya ase de fi obi konfo no cheso ena me nya eye aguna man no over aguna man na nkasa no nam aguna wo ho ansana yero santa hene de hono e ma konfa no che yo mpempi na oman bia na se rubia na nipa bia bra o ka ompani nsem se de o pe no na oman no eda ho ai frɛ no santeman no wonura ndi mpempi o ka bibia na se o ka mana kosi oman no wura de no bia no se de o si pe no na se o ka no na se de o no ka no na se o sua na o ka bie ene se de o si ye no e betumi abasa ngoma nyimfo de obia timi de no de fa ba bia na dwene ye no se se o de fa na so ye wo fie mpaninzam sa fie mpaninzam ne ka na se de fiefo no pe no e fie mpaninzam na ne ho anum de eno santehene mpaninzam a wodi wi asante mpaninzam mu a ejina ene ka no enti inim se akoko ba time ma de che enso tie no onina no asene se unim pa se ne tie nanso se na o man no ahihye no se nka no osande ne se no pe no ndi mpempi wo ya bia wo ka ompani nsem bia wo sante memo sa fe no abeka ho se na ka ho dada se na asante man no epne so se ompani nsem ne nhihye na emfa te ho ne defa nti so bi ka se na aguna no efiri okonfanoche epenso a ono ne de no obi so se na wo dada ansa na okonfanoche eba ono so ne de no eno ye mo suanfo obi a de ne fa de na dwene ye no obi kura betumi aka kiro se na wo kura ansa na sebe bia mpotem hakura nipa eba betna wonso ne de no no mum senya ye kama no bewura asante semu a etwaso mu ene se na oman bi wo hodada na nkura ne ho awan nyina na wo hodada ansa na asante man eba na asante man penso na ye ka mpani nsem a ye ka firi asante man penso no na friend so bedane no ma bebre ama enye diri kwadane ndi azambi a wo ka ewo kwadane na chi no ye nheda emfan kasem die kwadane no ba ya bepem na no enu ne ye ka asante sema ye deka enu no de na oman bi ho na ansano asante manka bomu no eba amma osante hene opimso setu ebe sa kuro no emma efre na aguran ode ma konvanoche
so ono na onye so manyene enti o ma ba na wo na eyi o hiri ba na wo ha ansana anoche ya di kuro no e ma anoche enti o ya moa enti se no de comfort ya moa de a ene na boso mbi wo dada ansana comfort no chi aboso mo no e ba be fa kuro no efrene chichiri boso man wo na comfort ya moa e kom no le chichiri comfort ya moa penso e na aguna no ye kwada ne no eba enti wo fana se asanefo a won edi aguna konya no ne ya ade no wo ho no mudata ansana na akonya no so na wo mo ya bosomsomfo dada ahu nya bosomsomfo no mo akonya no wo bosomo a onda no enti bosom chechire no na wo dada ntina ndio obedi akonya no a efre no konfo ya moa ode konfo ode konfo de anaje se wo bosomfo wo hwa bosomso tina sa akonya no nkasa abosie ni nyina no na ohene obedi ade no ye boso ye konfo de ma akonya ndio konfo no chi so baaye no da di kuro no ma no onu so ebeba mu ede ai efre no say bo abeduro ene amoampon ebe fi kuro no chichira nkasa ni mu baye na nkasa okay na ofa ebi abeka se amamai no doso obeka se na aguna won wabosie ni nyina mu no ohene awodi ade wo hono wo ye confront no ena ma euros antehene ede obri konfo wode aguna ede che nana yo hini trimu de obi antimenchire de ni ma ne se ohene ene de ho ma no so hwe e free ho akomfo na di so saa obabekum sabe general na yenhwe den na ohene den na ka amanto anso no a obri konfo ka so no de wo mpe ne kase bia ne mu mpe amanto anso yo se akonya bia de ma obia ye ho ne ma ye de kan ho nti ono no ba akona ye de ma na enkuru na wo na eyenso nti ono na ne dia na ye wrade amanso ho so se man hene ase wo mpe bi emfa mmoro so ne mu do hia ye emeye ne dodo na em enkuru so emu baba kama kofi ase wiamo ase bedom ase afama so akrofon so bepoa na agona pro na kasa nti omo nsase akama na wofa na zesa wo hwe jina se ye hwe ayamanto so ni nyina nso so a konfo no chi ye bibi ewo ehonum nyina nso ehonu nyina o ne senche ne a krobia no ewuma ebefum sabre ehonum mijiri se ebia sisi agona hen kofra ba no ebia ombeye hu bibi ama nipa hu niema senche ne hodo bibi ewo agona patem honum nti ehonum ne ma bibi asisi ho ma tse ofin kra etiso ho ne free nti niema bibi ha akasa ho ma senche ne kompana chaye okrum ho ma edaso da ho abefum sabre nipa kwa obehu so kwa champion mu krampa adua wo fore ya ne nan bobo ho wo ho ena wokọ kwaye mu ho de sabi yewra ensa no a yewra de enti no ho de enti nka ho asem kofi asen so o de wo ye wo ho wi amu asen so bi ho na afen so afama so ene de ha ho so o de oja ne ho no mo na wo fa mi nhwe ye ka se wo bi anasa ye agona man hene fofra wo sai na wo ye edi ada no so ye obri konfo no chen obi obedi akonya se agona man hene no prokopo no wo baba ye yiro sante hene e konfo ana sa na nhyehyɛ no etie every obri konfo no chiso ya one opemso ose tutu
mframa amfa wo montem efi ne penso enna obia obaba baye agona hene bia no wona woye bishop kasia o santememo no one nti woye o santehene ni bishop ana amfa ne say archbishop ebi o man hene bia e bishop ndi no woye ne archbishop una oda akomfo ni nyina santehene akomfo na wosa bompaye ema o santehene otena dwemu a na agona hene ba oprano de bodua eprano ho ono kwa na ye na everyone say onia ono susu ta na kire ya ono tepa hene tepa hene de ono odua nani enna agona de o asene nanso eduru fekuo so a yenhwe obi abusua fekuo de anya abusua ba akopɛ ena ye fekuo ntibi o abusua ba akutimi dom fekuo no mo dɔso wom nanso ye de ya agbehu ze mienu ana miensa bi asaka wo mo ensanze ye rabontemfo no mu a tibo hu za dontin no asenefo nkwa nanso ebi so ka ho mo ye asenefo nti sana etie one ne tepa de omo obi nkonya obi yo jema me hwe tepa ene se ba bi a nke bi a obi ade no ho no e nyina ya asante ba ko nti ene ma omutimi kabo mu nante se nuafo omu se ba ko ye asene na ba ko ye aduana nanso enam se ye asante ba ko nti no omu kabo wona ebre ho nti wo se na anu ya na tepa agona hene foforo ba no mu se na tepa man hema eso tiwo etena dwumade na nyina kosi ewe nyina kyerɛ nkabo wo mu nti saa nkabo mu ewo asante dwumade nkankan fekofo no no we ade a hu go bia o kan se feko ba ko enya asema obehwe na feko na aka no nyina wo feko no nyina obi aka ho ba ze na asenefo no ba mane dontenfo no duwo se asene kwesi hene no na uhun se asenefo atwa no ho ahia saa no mo ye na nyina asante nkabo no bi nti tepa ne agona ntem de utumo se da bia mo nambo ma obi antete ntem okay ene me nhwe mo nambo no bi antete o ntem dia ofa ede na ye nhwe ede na babudru ena mo bi konfo so eye de ma asante na afi so de na ba na ye tepa ba na so ye de ma asante o mo nyina ohina konfo ade se ya kasi otumfo benkomene ana otumfo ni fa otumfo adonten ndi otumfo aboso nti o mo mienu de otumfo ai aboso mkese ana se na sofo kese ene wo ndi o mo ya sofo mpanimfo e wo sanjemem nti bibia ye bi o na edi mpaibo enim ekon ne yakura won no mo abusa enam wo mo so enti etoda bia wo mo so wo mo sabe abosum no mo di enimu wo mo ade wo mo de bi di akire wo mo dodo no a de wo mo di enimu enti yentime asantintimi mpagya no ho asem ayire so pa no wa bra o ayi tepabane ene babudru emamu ndi eka babudru nso dia na eka aguna eka tepabane nso dia na eka tepa ndi wo no enkunya wo mo ni santi ama wo mo nso ohene osande ni trase kura no a yehu se omodanso omo kini ye fufuo omo ntuma mbefra fufuo wonum ekura bodua fufuo ya omo kini di bompaye anase omo kini di dwira ohene obi a odwira wo de ese oye bibi soronko ede ma no obi a sabe ekon kase bi apagya ono di ode nayi na bosom di animo ese se
bibi so no konkura na de ma wo okay na say general me nhwe say ka babudura obi konfo de boa asante nchechire no so epija ye mane yedi ho adanse ba ne enso abakwasam che say enam ba ne enkom hye so ma na yenya otumfo pempa wodikan edi ehu biem na wo say yehu de fa eye ba ne wonwade a wo ye de ma asante ba ne we say o ma na ebra ye de asante nkwaku de asemu a obede pempa eko sesese no na ahemfo bi epesenka won si asante hen foforo na so ba ne ka tro mo se asante hen so kodi mfinchia de ohokra akontuma onwuda openso abedro nchi ntina asante tena asetwan no mfinchia du no 28 years openso obaye nti ni na tofa ne ho paso ba ko ena se asante ma tena asia tofa ne ma no eso di animo eba we asante hen ade a efa ya na ahoho ba bia no bi se omo ye ho anu nti da bia se isia bia no be asa mankrofo bi sa abakosa no from omote de ba na ye zo ye batampa o maba nti ba na de ba ma de a o mapa na na dance di susu di nanum da bia okay yenza nse aguna okomvano chepenso ena empire bo ene ne nkotosre ede sikadwa kofia eno ne kansa de man nyina abomu asa de man sunsun hyemu enso baaye obrikomfo anochi so ene nam ne baaye eno chi osaye nsanjirani pi osaye ye sheda ye kan bibi se konvano chimra edioson wonson saa na mra edioson wonson na le ohini bia ba oyebi enti ebro asante mamra de enye edioson wonson enemri ebise da ebi kan ho emo fiti ase ne de edioson wonson no ifi konvano chipenso wasan ye no ma baby a we ye friend Ghana nei baby a odu ani behwe bia no o ye nsankyerene e wo ha wo nsankyerene no pi e da so e wo ya na nkrofo eji akinye e wo baby o fire ho na nipa bia sabe o ye nwanwani no ya na ni wo nsankyerene na wo nsankyerene baby o fire nsankyerene enji ade bia nso nsankyerene opa no ho ne santi ena ye kakaka na kopie se ofura okugwa okay ena osan fura asante ebisa asante no onu ni opemso se tutu na chichire sante man na betumi a chichire o man wa abra o man no mfiri mu enti we chire se enye no ena ya na ehia ye bia nipa no fire ni de wo mfiri nya no ne hia ne obeye oye ma asante man no eno ena ye ka ho asem okay enti konvonachi ni homa wanji no ofura asante efura okuba jo eno of am he no mna edioson wonson na sese ebi abeka ho no anye de ho adesua no so be kire na njima why ono of anamo mi hu emre edioson so no a but friend is obri konfo abreso edi kan be the first constitution of Ashanti mine yo amrande bi wo ebi ni se ye tsa asante wi no na ye kofa ahoho bi beka ho na o se asante nkai se ye pese e beka nkrofo nti aka se omo nkan ye ho nti ebi ba ho no ba ko so ne se sikadwa no ho hia echen bibia wa asante mem nti de bia na ebusikadwa no ho ban nti ano so ye asante mranu ba no obi alphabet na bia so sha o man chichire nyina
osan ka se afibia yimfo wosa de mamu nyina nhia na babia wo bia yenkadwira ndi sa wo dwira ka no efiri tete ena Asante ya dwira ka sere nkrofo bi ka se Asante nkadwira biem baby abrofo ena omode na omonti dwira na se dwira sebe anyado emfa ni panwira emfa enyan ahodo na yedi dwara odwira no na ansa na odwira no beba no ayi sumkase edi animu saa sumkase animu no ena ayi sebe wonuma yebua omukunfo ene wonuma wonum sese sebe yi omufri omani mo no saa mre no no ye sade no na ya na yewie ya na odwira no eto aso ne senti abofo no de omba no omadwene ye omo se odwira no ene efisha somo no ena wonum edi yeso no omo se ma yenye sade no biem kosi 1960s ho ena UNESCO ye Asante intwadwira no emanehwe na Chirema Dr. Chirematen ena na wo cultural center enti ye ka mana kosi se odwira eye dioso emra dioso wonso no baako okay jo na sa emra no edoso na sa ne ye ha aguna na ye hwe ne ma hodo a obri konfo eye de ma Asante ye bobo biso ene babudro eno ntina ye de emredio so wonso no so de kakra e de eba be fra ye no yo ba ku titu se eno so mfa nka ho ene se sikadwa obia ni ho kwan se wo ye bi of sikadwa na akoka ho asemi je na sikadwa evenze over we are ma de de kakra so na ebu se say over my say I fancy obi comfort shit was say obia enji obia obobo ntrim so be sikadwa no bia Asante no kokon je sikadwa no na na de ye bibi foforo ebi se sikadwa no ntimi nyemielu ntimi nkoje sikadwa no nyemfa mesigo so ndo mkoje pe no de ye bibi foforo ya nane ne de aye bibi Asante kokonje no nane no enji yenim bibi akwa enim mprenu a ayi imprensa ya sikadwa ede ndokwa aba ba kone Asante ne opoku are penso ya German fo a ne omo ne kase no wa Africos ya omo kupon ene bontuku wa Africos ayi omo hene edi omo ani mo ye bie abokofi omo hene no sana na efre no ema opoku are ne no konje ekumu na je sikadwa no eduru envie be o ha achi omo German fo no abio omo hene bia efre no ayi edende enso ekoye bi ema Asante no bonsu pani ene no kokon eje ena ne de ye de odi beye ekum no eno chi mfefe se o habium ena abrofo so sore se Asante mfa sikadwamra ema eno so dane ntokwa kese Asante ne abrofo ye English fo ekon dendende we kirese samra no se mo bi enye sikadwa no bi no eno so mra emo odin na ka mra di oson wonso sure jema se de won ka se aye sikadwa ye on di Asante ni won ko agi sikadwa no won don sun embe sikadwa je nyemo ahodo be enum na hefa na hefa ayi tachima for se sikadwa yo modia ba ko do ma se sikadwa na ene dia mienu de intrasi sikadwa na ene dia miensa and that is matter say before prayer be so ka sikadwa na yo no na before back to
na na nsɛm ho sɛ nkrofo bi di sikadwa fake one me bi nenam akoye mantem ho na mbɔ obi adin verify no yeah yes nti na so wo ka sɛ wo google sikadwa e wo ya so bia asante din kwa na beba nti sɛ nam ayi friends ayi amaye enum ni nyina no e ka sɛ asante na ne wo mo kwan ji sikadwa enye sɛ sikadwa no so ya ba akɔpɛ ade a so hu ne sɛ asante nkrofo apatu ama asante ho ayo mai nti ade bia ade mi bo nyambra asante bia no na sɛ obi de ayi bibi ebabata ho ofa wonu sɛ entuma na sɛ wahini fra no ofra akɔba ade nchen ho na abroso ana atwemi no komiensa no wonu sɛ asmesi ana obentin so aye ade ko na bi na for be sha sha be kan ba ko me eni interest enti o fa me he ade ba ko a me hunu wo agona nananom won di mu ne sɛ won di ni na obi aba wo kra ne din hu sɛ wo hene bi aba wafa ne wo fa na sɛ ne na din nananom ma be di ade wo akona no wo hene foforo abayi na ye wo hene a waka ho otoso watch yes won ni na obi a kra ne din ma me kan bi asa no fa bam wo hene wa bayi edin o de bi di ade no edi adanse pefe sɛ omo sɛ tichiri ni pani ohun fofo bi ani no rekoro akunya dem no omo nkyɛ ma akunya kora ohun fa ya oye de odi kan onye ni din no de aba nti omo sɛ tichiri ni pani ni koro akunya dem no fa akunya din no omo kyerɛ kwa fa sa ohun ni fa so nya na akunya din o fa betumi aka na ye hwɛ de na ansa na ma wo fa abamu o fa so ye hwɛ agona ahemfo ma ba di ade a rekwada ne de odi kan no Comfort ya mo afrifa. Comfort ya mo afrifa free kono no. E na o comfort no che frimpon bae. Comfort no che frimpon echi no. E na nana kwa mesia anim. Nana kwa mesia anim echi no e na sekire edu agei bonsafo. Doto sonson so odum amanfo. E na chei kofi. Ya moa kuduro. E na afen so oduro panyini. Ono na chi na anoche kwabna chi no na je abo tutu brempon jedu kumanin echi no na nana echampon kofi echi no na nana botwe anim piesie nana kwaku aguna jima ankwana nana kwasi etua hene ofori nana kwaku animakon twere nana kwabna echampon nana kwasi echampon otosumienu nana kwame boachi ya domodikan nana kwasi echampon otosumienu nana kwadwo apple nana kwasi echampon na osha no abaha nana sechere jedu kretia na waba nana kwame boachi yadom ena afenso nana anoche frimpon ena sesei obri konfo anoche boachi a odikan ene ti so ho amudu no nyina mu a obia no ne din eye abosumdwane ntina etesa na se adinta so de jenu aga ze yenkata ye ni mi konko yidi yo mne se sabe jenu aka no yenkata ye adisuenti no okay ebi o no mo a ugya no mo a enye yi o de no se o hini bia o yudin a opa wa odin a ye de opapa de to kwadwo mansa bo de kwadwo mansa ye opa na ofa okay na dedika ne se yen kata obia ni ama no nkonkonwa da bia mu ewo asantemam senti ne se wo ye odehia wo wura nkonwa dem kosi se obaye ohene njare njina obia emusuo so be wura nkonwa dem ye ro kwa ko wura o se ye kata oni ama ko yi akonya enya no kure ye to so bi mu so ne se senkati sa nkonwa ni nyina ba ye nkonwa ba hako ebize konfo ya moa ena odi ka bae ada na epenso ono bae no na se de otoso no
no confirm na nka ebe confirm no che nka ebe confirm ya mo nka why akonya no beso mu nka be for confirm ya mo nti obeto so mienu a na de obeba no so no so so mienu nti nka nkunyi na bi ba ya baako nti enye no kure se yeso akonya bi ya mu na de ahom tie ne se obi adesua de ye na atworo nso ye na obi timi danyane na afa wa tworo bibi na wa publish it oya yemi ayesua no yemi teacher fo nyina o tumi se ye hwehwem eno ane se ye friend se ya fa ne sa na ye ho so he na enye no kreda se ye kata obi ani dis obi atworo no wo mo bi mu a emra bi so okosesa no ye just bi mu ye se edi a obobo na obobo eno kre ye obi a odi mu bia no ye friend na nanso ai konfo ai aguna konwa de oye konfo dibre kese ya obi a obefro na nko akeke no na jese watewo wahoma so konfo o enji dachi bia no yo tworo ngoma no so san tworo bi mu na say ka de a oye hene konfo nti wase na bi ne de konfo ba mu so ko say o de ko enembre mu bishop so o de ko brofo kasemu a ye de se nche na de bibia akọbrofo ti se no mpo na apese o de ko a ene na je se bishop ti na se ebodi na ye bo na obri konfo na na noche ana say yana na bia wo konfo reverend I was a reverend minister na reverend minister ne sa kana na aka okay nji o konfo a konfo okay ana o sofo jo nti enka se konfo sofo ben se nana debi na ko toilet konfo na de ni din na ba na general ye hwe won din a mabobo so ya obeka se omakonwa ni nti na ama obi aba de oboya no nkuni nti no won nyina ekura obi ade ni din na edi ade no ana baby edin a etoso mienu no ade anansen na eba ebra abrofo ba Ghana ha no omcha se ba Ghana ha ne sha nya etoso mienu nti tetene nyina nanka obi aba odin ne mum se ko ba se obi di ni ofoforo bi abedi akonya ne pen esa nanka ye nka no de etoso mienu nanka twim ye kan kuma nti we ha bredi kan nya obi a etoso mienu ye kwakudua on the friend kwakudua kuma ye ba ya ye trotro ne chat trotro kwakudua the second I kan de etoso mienu de etoso miensa no kwakudua no nka etoso miensa no mo kan kwakudua esa mu nti de etoso miensa se ye kan no ni nyina ye abrofo ni ma abe nyansunsanso ya mamre so nti kan no nanka obi aba ndi ne mo bi mo ho ba omo so tumi efa papa di eni papa di odi atom no ne ohene bi odi akonya no nso aka bo mu ni na so tumi si nti bi di se odi se na ko no ade di kwaku ate eno afa anoche e de aka ho na abeye anakonya di okay ofa ye baba sorry so no kaka o de ebe sorry so yo sede me kan sa di sua ene ye sua ndi ahombrase nso na di sua de ndi achinye tintan aya na ngofu bi afatu omo so ji ho achinye no ya nya de a eboa osande ne na ode ne santeman ena o sei ena me ye no yankono ndi onu ankasa enchere bia ena otutu ni nan mumpa otutu ni nan ekọ okuba se okochia obi kofo ne fa every okuba na okochia wo ndi so sande ni atutu ni nan akọ okuba akochia na wo beso kire se eni kwa so kwa na asese se o ya abomusuo enti do sande ni ena asante ni man o se efiri kwa da ne pen so eba wo ya bia na wo ndi we ka ho na asante man hia eji nkonya titiri we wo asante man mu ehie no ansa na skedwa eba we kire wo se
eno ne kwadane no yadane enoma bi a yadane na kwa ya kwai ye twem enoma bi nti mun kamo mun pani nsɛm a mun kan firi kwadane penso. Okay, General. Additional na yɛnti sɛ obi agye sɛ onim abakɔsɛm foforɔ a one throw comment section hɔ ɛkyerɛ yɛbɛba bɛma ne mmuayɛ wɔ ho nti yɛbɛtwɛn ɔma ɔmo nim biribi fa agona ho a ɔmpɛ sɛ yɛhu no na ɛsua ka ho Yo, and then any teacher can thank them when I get that historian and pedagogist and I think so general form and yet not say your share agona ho abakɔsɛm ne yɛhwɛ sɛ na agona na wo honom ansa na obi konfo yɛwura ɛde honom ɛma no na ne wo hɔ na akonya no so so ne esite na boso a na ɛda ho dada ɛna na yɛsuaeɛ no ɛne nti sɛ de general kai no so wo ho adesua na so wo asem fufu bi so betimi da to comment section honom amaye na yɛn nyina yɛtran sɛ yɛ na ɛyɛ adesua enko anso na yɛ na yɛsua ɛna na yɛwura yɛde adesua mu nso brɛ ne yɛka emre de osonson no nso so de oson won son no ɛno sɛ bɛpɛ da ne yɛde adesua ne nyina so de awapeso mo sɛ de bɛyɛ ebe hu asantemra edi kan de bo ase ɛna afo nso de nananom de aba bɛka ho ɛne nyina nso aba bɛyɛ asantemra na ehu sɛ na asante wɔ constitution ansana Ghana bampo amia benya Ghana so so ɛde odweda mpo nyankopɔn yɛ adoma yɛ bɛhyɛ makram